Mempako ayemede. Oh, ete sene bubu kakra. Na eide eye pepepe. Mai me babi. Wane mempafe. Oh, soma ewo hai bonpa. Ese se meso me ankasa me suitcase na biri biara bubu. Wobede na daha. Mempafe won papa na edadi se ohia sika. Oh, wodende merimpa. Se mema wo $100 na yasisa mpano a wobeden. Yo, wabetu mi adaha. Oh. Ese se yedwene biribi ho. Oh, menema defono aba. Me kofa. Oh, mabao. Hello. Whoa, sikani. Thank you. Oh, na yemede. Medase. Mayehwene amanya. Cool. Wow! Nuan tabo akese? Oh! Yo, mehweye! What? Oh! Dabi, edadi semenya ye? Manya biribi! Ete seme mpano fabinsa! Na drelin sa! Eye fepa ma yen firiadi? Eye fepa! Menyampa eye fepa kora! Tese biwo hanti ame papa kiere mesene yeden winade ya duma. Na sese mauye me mpa fefe no ye kora. Well? Eden? Ankwan biara somasa ohia fono nyodan pansemede. Mehye mede odan so wahiede. Oh, na menema defoni. Memema wo awia. Wasikani. Eden no wa aborasa no ase epono eto so miensa. Oh, retono dane efepa. Wahoo, Mary. Meden no ye wasika kakrabi mu. Kwe menema no ye. Esomboma mepa. Oh, ane, eno yepa. Memfoni ni fefe no. Eyepa. Ciao. Yo, ciao. Medano ahye na masiesie mehose metena ha. Oh, man. Medano te sene hunu kakra. Manya adwene babi. Mehia sanyan kontono tuamutami. Twen. Eye befe o medam munso. Mehia se mesiesie afasuono na manya adwene babi. Enoni? Mewo biribi o me botomu. We, panene kabat. Na se senyor fefe biwa ho? Mewo penti na fane me sese honfonini? Me penta fasuono nina? Mayemfa me penta duena de a me pepano aduma. Densa? Na eye fepa sesi? Me pepa? Oh, eden na oreto na firisa nyure nomu. Adwene pa foforo. Eden na ewa ha? Popsicle nua ahwe nimu. Ebeya dakapa amane ma fefe ahodo nyina. Eye. Medano aye fededao. Na eden na ebedi ho? Wow! Oh, a socks? Yehia pi kora, eno ye papa, kwesene efe na ewo kola hodo. Biribireke. Oh, ane, me ye tepet kese afiri me a socks mu? Eye fepa? Oh, eye den kakra. Bingo! Meye mehompa ayesen ho amadano nina. Me kiekere no yena ayeden pa. Wow! Mema wake Emma? Eden? Oh, Dabi. Hello. Mema moke? Mo nina? Besra me? Oh, wani? Metumirika? Mema moake Rachel na Jessica, me pese mohia me onkohia for Mary. Well, enyese mokiano.
ma menkiere mo medam fefe no na yebebo mu atena. Eye fepa kora. Na yenye Mary atomu ha. Ma ben medan ho kora. Eden? Oh, yeah. Menya biribi meya amon ni ho. Oh, sa senkiere neno tese biribi ametumi de adidma mayen kofa. Yo, Eden foforo na mewowo ha. Cook tampan? Eden na ewo mu? Oh, ane. Mehia sa. Maba me fie bio. Meya se mede cook tampangu ha? Na mede yaya opono? Na eno atifino? Meya mebe ketewano? Na kendenso? Wana ompe? Eden? Adentina nani ye? Yo, maewa? Sese yere so karaoke no mukesepa? Oh no! Eden? Oh, eye dede dodo. Yebe Eden adumno? Menimne ameye? Okay. Oh, warema metiri horepe me? Bambofo? Hey! Pamoke umwame? Mempafereya aponto adede dodo wamu? Okay. Yebe sisi eyi sese yara. Eden na mo mae wareye. Montumi nye dede. Eden? Mepa wokeu nanso mentumi muawo. Eden? Yo, mesisiye me ankasa. Manya adwenebi? Manya balon. Mayenye nung frama na Eden kabom woda na tifi. Ema nanfo bepese woba me fie. Na disco nonso, beye biribi fefea ehieren. Beye pepe ama me disco ball no? Eye fepa! Awesome! Wow! Eye nuwa pa? Cool! Na nuoma eye denso. Mayenya aponto be. Woohoo! Eden na erekoso. Aponto foforo. Emma mepawokeu nanso yereko wompa fefie. Memawo ake Mary mayen sao. Oh, wajame. Foni ni fefe bena meo women sahoi. Eden ne sa? Mary, geme akura waho. Eden? Eden? Yo, mesisi seyara. Oh, wasene ayefe. Me koraso. No kwarem no na mepa abuabi na manya nkonam dodo. Mpo menim sene ameye no kabate fie fefebi. Mayentwa nema no na yenye fie paabi. Wobehi antwa muta mama mfensere no pa. Na dinso. Cool! Wodin beye Miki. Brafie mu medofo. Wone me adamfo pa sesei. Aye fepa. Mehi abu anso. Mayendo ne biribi ho. Mehi abu a oye fepa wo wiase. Oh, medamfo foforoni. What? Ena adamfo no wo. Oh, wesa ohe makraman fefeyi. Cool! Wodin beye Phoebe. Mene wo wura foforo. Yo. Nice! Men wene wo timfonini na waye fete seme. Na yebetumi dene makakradi duma. Wow, woho ye fepa. Wadwane ni di mebaye wa. No kwarem no Miki pe Phoebe asem. Odopi ni. Dabi wobetumi ayesa. Esese wote na bom. Yaye! Phoebe, wonko ho! No! Miki, yaye! Oh, Dabi! Me Miki pe wo Phoebe asempa? Aye serepa? Nipa, mwani jesa video iho. Ende monwese mobepe mobekiro modin wayen channel so na mwagi asembi wase ho. Yebe umon kekora. Bye!